Bra Kwadwo, akɔ aba. Yeah, me nua. Meka sɛ meyi su ɛyɛ captain no, sorry sɛ manyi su. Ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Me din dɔɔso. Wo din dɔɔso. Nti deɛ wofi bia mɛgye so de ama wo. That's right, that's right. Suyanfoɔ asɛ woba, wode vim bi abɔ awura Sunyani. Ɛn ɛn. Nyankopɔn hyira obi na sɛ ɔma no appreciate na ɛmoma no yɛ sɛ deɛ sɛ asɛ anigye bɛbɛhyɛ ɔma no ma. That's right. Ɔhwɛ anigye a aba from Sunday a mbɛpie mu wɔ Sunyani kuro no adane. Yes. Ɔdɔ bi soronko awura ba awura bi yɛ mam ha paa a ɛbɔ adwene nte ase so. Na wohwɛ mmerɛ bi atwa mu so, mebɔ nnwom bi a, sini bi a, mebɔ Berekum Sunyani, mebɔ Berekum Sunyani sɛ na wɔ de nti a ma mebɔ de bɛpie mu wɔ ha no sɛ na competition a ɛda Sunyani Berekum ne sɛ program bi ɛkɔ so a, wesi mɛba dodoɔ akyɛ, wesi mɛba dodoɔ akyɛ, akɔ competition. That's right. Sɛ mebɔ nnwom na mebɔ Berekum ne Sunyani deɛ, sɛ ɛwɔ sɛ mebɔ because ɛyɛ battle. That's right. But saa battle na ɛda Berekum ne Sunyani a biribi a show bi akɔ so hanom ana wɔn abɛ take over, ɛkɔ so hɔ so ana wɔn take over that record no, wɔn record saa bɛyɛ so many years. But this Berekum Records, through my moving, new moving Captain Abraham Traore, I will stand my feet to back Sunyani people to break that the record. Of Berekum Records. Yeah, I'll break that record. I'll break. Nti ta bia yɛ a yɛyɛ ɛyɛ Sunyani meet Berekum, Berekum meet Sunyani no, woba bɛ break record. Maybe because Berekum fa di nkunim akyɛ. Yes, it's true. Iba kɔmpɔmɔ na di anaasɛ Berekum fa di nkunim show deɛ mo ba paa. Why sɛ ɛne so okay, any problem, but maybe time maba yi deɛ, I make sure sɛ mɛma Sunyanfoɔ ade fiti Berekum Saturday ɔkyena. Mɛma nipadɔm a nti mama Sunyanfoɔ mmienu, Berekumfoɔ mmienu, panyin wakora wowura mu a ne yɛbusa mpakyɛ Berekum anaa Sunyan ne ateke ne ateke yɛnwie no na Sunyanfoɔ take over na ma break saa record no. Berekumfoɔ sɛ wɔn nte asɛ da meso, no matter what happen, once I'm wɔ Sunyan, Sunyan capital. Ɔsɛ Sunyan timi fa. Ah, na mi ni ha. Bibi da so ana? Of course, Ram da so. Bi bi di adeɛ. Ram, wonim Ram? O kaa na na. RAM, Ram. Kaa na de. Yes, kaa mmienu. Eyi. Ɛne Mr ɛfɛ Hunters, ɛ ɛdɛ Mr Hunters. Wɔn na ɛda to so tí ɛwura mmienu sɛ wɔn si wɔn ni nipadɔm firi Berekum abɛ take over, na mi si dɛbi, once a higher capital a mi nso ma ba ha ha na mi teɛ mi yɛ program no deɛ, mi ntena ase ɛma Berekum fo take over da. Nti no matter what, this is the first time Sunyani ebe defeat Berekum in terms shows, nti ɛ record da hɔ. Na o kaa asɛm yi atwe mu adwene so sɛ yɛmfa no sɛ Sunyani awe ne a, hwan na bɛyi sika? Pàtó mi na mi gya kɔ Kumasi, mi gya kɔ straight. O si adi akɔ. Ɔmo nso gyi a mi ne pɛm. Ɔmo gyi aka sɛ mi yɛ tɔ for promo nti wɔn gyi wa ɛha mi wɔn deɛ mi gyi a bɛhyɛ sɛ ɛ ɛna ɔmo ti mi. Yes, true, it's true. Yɛ kɔ pie Berekum mpampa, obi gyina nam tɔ 300 ticket. Ebi tɔ 100, ebi tɔ 50. Na sɛ o de Sunya tutu Berekum asɛ ɔmo vim wɔ so bi se. Ne kure nyame ni abram kɔɔ de maba mu bui sɛ na mekɔ na mo bɛyɛ 80% vim akodo hɔ no si a mo tutɔ ticket ne fa sika yi ɛba bɛyɛ 20, 30%. Na mesa ba back to Sunyan a mekɔ Sunyan regional minister hɔ na mbɔ na ma ne so kɔdwo Berekum fa na mpampa ɔmpɛ show biara no mu na ɛrɛ gye bɔ so, na mmom sɛ wo so wogyina ma Sunya fa ne first time deɛ a, ticket me so metɔ 1,200. Yɛnwie na ɛba MC hɔ, MC so tɔ 300 ticket kye sɛ akɔyɛ battle. Ɛkɔ so gidigidi. Obiara. Deɛ ase ano ayɛ den. Yɛnka ntim a waha na regional commander am yɛanyɛ program na ɔka sɛ yɛnya mfa nhyɛ danfo ne yɛmfa nkɔ park so Yɛmfa nkɔ ne park so. yɛmmiem kɔ hɔ sua. Yes, but sɛnea wosi kan atwe mu adwene so ɔsi nneɛma bebree so sɛ asɛ Berekum vim ne wɔ soro no, ka wobɛnya sɛ wobɛsen akɔ Berekum akɔ premier bi wɔ hɔ ana? Okay, sena before no, sena na yɛhwɛ de ne nya venue bi a wɔ hɔ. Afei nso MP no mu gu so a ɔmpɛ venue sɛne kɛbi wɔ hɔ deɛ a kɛyɛ Sunyafo separate, Berekumfo de separate baabi ne wɔ nti no yɛka bom na ɛdeɛ yɛbɛhu deɛ ɔmu bɛwe ne sɛ deɛ na ambassador ho yɛka nti no nti no Sunyafo ahyɛ no ɔnyamu sɛ dabi kɔdwo yɛta wɔkyi na woni ha yɛabo yɛ saa waba yi deɛ bɔne mu baako nti Agyenkwa aba. Oh, mene Jesus no. Sɛdeɛ wosi ka sɛ ɔyɛ Jesus ne, ɛnyɛ ha nko a ho. Baabi a- Ɛkame kɔ sɛ Ghana movie industry no esi wo nan so. Wɔka nkɔfoɔ no nyɛ adwene nti mesɛ megya aka sɛ yɛtumi fo. Dabi, ɛno ɔmo pɔ ɔmo nfa, ɔmo pɔ ɔmo ngyae. Sɛ yɛtumi fo nti Ɔmo pɔ ɔmo nfa ɔmo ngyae because yɛn hu obi a wayɛ massive promo about new movie. Ebi nsi Yɛn hu wiase bi da. da. Ah, ebi nsi da. Yɛn hu bi da sɛ ebi obi a ebi da adeɛ nneɛ na yɛ mmaa. America mpo ko ni hɔ mpo, Africa ɛni hɔ, Nigeria mpo movies kɔ 24/7 promo ti sɛ bi nkɔ so da o de yɛ wɔ ha yɛ hu ɔn sa. Saa promotion so nam so ama bɛbɛnya tan. Ɛna akɔfa sɛ o etu no ofi sɛ ɔwɔ sika anaa ɔyɛ ahomasoɔ so menyɛ hwee o. Dede a meyɛ wɔ movie no sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa bɛnya ɔdɔ bi abɛhwɛ movie no ama movie no so na apagya no. Ɛno akɛkɛ. Na nam kɔda menim sɛ Ghana mpanimfoɔ dɔm saa. Ne kɔ nyame ne mene sɛ mpanimfoɔ hwɛ me paa. Na ɛnɛ region kan sɛ police commander panyini bunu so Nyankopɔn nhyira no. Ɛnɛ ɔma wo sampa sɛ menyɛ nipa kotofa. Wɔhwɛ me. Biribi bia me social media handles wɔhwɛ me. Kɔdwo nyame ahyira wo. Nyɛ nsɛm bi na wo sɛ ɔsɔ so. Nti saa mpanimfoɔ ti sɛ panyin aka no nyɛ sɛ ewiase nyinaa na aka akyerɛ no a wɔtu me fo. Nti fi nnɛ korɔ no mabie kwan ato hɔ. Woabɛyi me biara. Nsɛmfo wabi nsɛmfo nkɔtwe ɔmo nka ngu. Memfio mbio. Ma wo sisi masi mpanimfoɔ kɔ aso. Sɛ ne mpanimfoɔ bu me nti no. Yes. Ɛsɛ me ha sɛ bu me ho. Yeah, no no no. Ba sɛ sɛnea tan no ano ano ɛden no. Bi mu nso susu sɛ ebia womfi wo movies a ɛba abɔnten amanfo hu sɛ gyina ne nan so a movies a wode aba a yɛahwehwɛ a wode a wo ankasa wode ba Wizzy Empire de ba no, bi mu susu sɛ sɛnea amanfoɔ feature wɔ wɔn movies mu no, nka feature akɛsefoɔ no nso wɔ mu bi. Ɛna ebia wonyɛ sure sɛ ebia ɛno nso ka ho bi na ama. Oh, dabi. Wonyi so wɔn mfa nwura wo movies na ama wɔn yɛ saa. Oh, ɛnyɛ ne saa. Wɔn ayɛ sɛ adidi gya no. Ɛnyɛ ne saa, sɛ ɛhwɛ adwuma ma yɛ a, sini deɛ wontumi fa start nyinaa nwura sini baako ma no nyɛ yie. It's true. Kɔ sini no akyɛ koraa yɛ 1 hour 30 minutes na asi. Ti ha sɛ kɔfa artist akɔbɔ katua ka bɛyɛ 20 million, 10,000 abɛtwa one scene pɛ. Ɛnyɛ possible ti story bi a wɔde so wi so. Wɔn ka saa deɛ ɛne sɛ ntorɔ kɔ sini biara no memfa me nkwan na etwa. Wohwɛ Bɔga Akwaba na stars dɔɔso. Police Academy na stars dɔɔso. Magyabɔfoɔ stars dɔɔso. John Pencil, Daddy Kede, Ɔkyame Kwame, Patapaa, D Cram, a lot. Koko Season, stars boro more than 70 to 80. Kwasi Ata, Sister Debbie, Mr Beautiful, Vivian Jill, Ellen White, a lot. Ebesi Mr President, ebesi A Country Called Ghana, ebesi Asase Ya, ne nyinaa stars bebrebe ne wɔm saa. Wɔn na wɔn kasa ne wɔn a wɔmfa wɔn ntwa bi no. Ebi ne nu no so wɔn nim. Sini deɛ ɛnsɛ nnwom a baakofoɔ na ɛyɛ nnwom. Ana aburo sɛ nipa tu ana nipa tere. Movie deɛ hia nipa dɔm. Sɛ movie no sɛ ɛɛfɛ sɛ nyɛ fɛ wohia nipa dɔm. Ti sini deɛ nfa mmɔ atirimɔden. Ɛno na ɛde bɔ atirimɔden. O mi nkwa mɛma adeɛ. Ma mi fikyɛ ho nkwa mi mpɛ nipa fo nipa five. Bɛ sini deɛ wohia nipa dɔm. Wamfa nipa na amma screen so koraa na okura camera no mu akyire hɔ. Mo ti nipa na nti no menti sɛ ɛnyɛ ne nti ɛnyɛ ne nti na mmom ɛbi nipa na te ɔma ma bi ɛho ahi. That's right. Yesu Kristo ɔba wiase mpo na ɔbɛyɛ nneɛma bebree bɛyɛ nsɛnkyerɛnne tete anifirafoɔ ani ɛkwa ne ho bɛyɛ ahi ɛma ɛɛ no. Ewi akyi ɔno ankasa no nkurɔfoɔ ɛna ɛyi ne maa yɛ nsa nti saa nkurɔfoɔ no de te ase a Africa panyin sɔre a na sɛ nkurɔfoɔ no akɔgye sika na yɛyi ɔmo nua ma ɔn saa nti no ɛna pɛ sɛ yɛbɛtwam saa mentality yie fi hɔ nom sɛ yɛbɛhyɛ ase abɔbɔ yɛn ho. Wo nua yɛ ade pa a, ɛnyi sika ɛnsɛn ne ta cause ɛmmoa owie so nyɛ fɛ. Let's support ourselves, yɛmmoabɔ yɛn ho na ɛmmoa. Wo nua yɛ adeɛ a, mo ne nyɛ no ho Nyame ahyira gye no so support no na Nyame so mfa wo deɛ ma wo. That's right. Ɔnsa wo nua Nyame hyira na wo support ne nhyira na na wo nso nsa ɛka wo deɛ na ɛka ma baaga bibifoɔ deɛ backbiting ne dɔɔso. Ɔn sɛ wo brɛ ba a, obi ampushi. Obi ankyɛke koraa. Wobɔ fɔ so a furudua ya kodu soro ɔdu soro yɛ afei nka wobɛdi dɛ no saa mmerɛ no afei mu nyinaa asa asɔre ne yɛde abɛɛ wɔ ɔto na sɛ yɛtwe ma ba wanka ntima na yɛbɛtwe ase fam. Sɛdeɛ ɔse ka sukuu nde abom no mo ɛso ne nyinaa mu no ɛboa ama nipa abrabɔ wotumi kɔ anim, ɛhyɛ wo den. Woyɛ biribi na sɛ nipa kɔ anka ho asɛm a ɛmmoa. Na sɛ deɛ woyɛ no ɛnso ani. Tɛm da di no ba se pempem ɛtan ho na mpempem ɛdɔ wo na we make sure sɛ wɔn dɔ no bɛdɔ sa so wɔn tan ho no ɛba sa woyɛ save. Nti manfo ka sɛ wɔgye wɔn adeɛ ɔyɛ ahoma so etu no no yà meka sɛ star biara sɛ wɔ sikani sɛ ɔyɛ movie star, musician, womu adeɛ na womu nipa wom nyina so nkyɛ da bɛkɔ fam. Wakyɛ kɔ a 3 years, 4 years, 5 years ɔkɔ fam bɛde obrɛ ne ho ase no na ɛbɛkɔ so. Nti hɔ a sɛ Louis mu adeɛ a adɛn na wɔgyina naa so more than Nyankopɔn 10 pagya years? Mi dabi ɔbɛte so. Sɛ mese more than 10 years. 20 something years. Mese more than 10 years. Ɔn sɛ Nti me up to deɛ, now aye. yɛka movie foɔ nipa foɔ nipa tẹrɛ wontumi nyimi mfiri. Sɛ yɛwɔ obi Ɛdeɛ hɔ nom a ntia? ɔba a akyɛ 2 years yɛntini. Oh, ɛnna mi nua akoko abɛ de edu 2 years. Yɛhia. Oh, mi nua wɔ hɔ 2 years, ebi yɛ 3 years, ebi yɛ 4 years. Yɛtu no funti no. Mo obi Dɛmi ɛnna obi ɛna mi nua odi Onim ne ho. 2 years ɛna foforɔ ba yɛ 3 years. Nipa ɔkyɛɛ paa mpapa. The legendary ɛgya gyina no so almost 8 years. Yes, that time no just 8 years nti no yɛabɛyɛ bi nhyɛ sɛ bɛkɔ bi so ade aba bi Aba. Nti na obi yɛ bi a ne hama na mo sɛne yɛyɛ so yɛma mpanimfoɔ no bi abu no ɛdu me so a mo so moma mo no bi. Bɔne nnim. Yɛma wa mo. Nti mamma mu na mea mema mo ho abo so a Na, ɛno na so- mo abɛyɛ hi Mo mo ma ba so sɛ akɔre sɛ ma bɔ trumpet. nti mea meburom ho so Wokɔ ɛno ano dada no. nti mesɛ ne menya asɛm. Ɛno ano. Wɔsɛ yɛka Ibrahim Traore movie a wɔn so aba abɔnten mu nkɔmmɔ yi anaasɛ question ma di kan abisa wo da bɛɛ no mebisa wɔ kɔdwo ale wohu sɛ Na mfi sɛ asɔ wohwɛ sɛ ɛbɛdum a hwɛ sɛ bɛdum. Movie ma di kan abisa ho asɛm da wode Mr President bae ɛna atwem adwene asi adeɛ bi so. Ɛnora na Airtime GH yɛ me interview, meka saa asɛm ne sɛ Yesu kaa sɛ ɔba ne diem yɛangye no. Wode Mr President bae ɛmi sɛ patronage sɛnea amanfoɔ si som reception no na asɛ ɔmo nhyɛ da mmu nkɔ hɔ sɛ bi a Kwadwo de ade pa bi ba wobɛyɛ country court Ghana nipa nhyɛ da mfie nkora ho yɛbɛdi nsɛm a matem mpo di watam ɛbɛyɛ bebree me. Sɛ ah de wobɛgu Ghana anim ase anaa nsɛnsɛm bebree. And now wo sɛ wode yɛ content wode yɛ firi Ghana de yɛkɔ ɛyi Burkina nkurɔfoɔ kurom. Reason paa ne sɛn yɛne yɛn nso mu yɛ nti a ɔyɛ saa no? Ɔnyɛ no ntira sɛ meyɛ store no fa aborɔfo ho deɛ a ana mayɛ mistake. But ɛyɛ Africans, yɛnyina sɛ Africafoɔ. Nti ɛyɛ store na ɛbɛboa yɛ Africans na yɛhu deɛ sɛbe yɛso yɛde Nyame de akyɛ yɛn a wɔ sɛ yɛyɛ biribi project ɛbɔ ho ban. That's right. Yɛ store bɛto ma nkyirima no ɛba no so bɛka bi na mu deɛ asisi atwam sɛ wɔn nso ba wɔn nso bɛgyina ama yɛn mpanimfoɔ ama ade papa wate, cause anyɛ saa time biara no ɛmmoa, cause yɛbɛtena ase di hwɛ mmerɛ ɛwɔ deɛ mmerɛ yɛn ankasa yɛ mu. Wopa nnɛ meyɛ Asanteni, mete ase si yɛ yi, wopa me nipa bɛtu mu si yɛ abu me sisi yɛ yi, Asanteni bi bɛtena hɔ din abeme abɔ abuma yɛ de awie. Yɛbɛkum sɛ yɛkum wie ansa na yɛbusa me ade kyɛ dɛ dɛ so menyɛ hwee o saa bɛkramu ni sɛ wɔdi fo sɛ wɔdi bɛm ɔntena ase bɛni mu ne Dabi. Da. Dabi, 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 dabi. Ɛti kyerɛ love ɛno nkyerɛ sɛ ɔmo ntam ntɔkwa ntɔkwa na ɔmo ntam ntɔkwa ɔmo ntam so ntɔkwa no da nkyɛn wie a ɔmo ntam hɔhoɔ yɛ dɛ ɛmɛbo ɔmo. Ɛmɛpo nde hyia nkɔ da. Ɛna sɛ nyina ka bom. Ɔbɛsave wo ansa ɔbɛbisa wo Mo. de esi yɛ. It's true. Ɔn sɛ ɔdɔ no bi no wo nua yɛ adeɛ a support no ɛnto yɛn moving hwɛ abɔfoɔ de wɔde yɛ Africa ahokyerɛ akɔ so saa ɛso Nyame ama nneɛma bebrebee wɔn bɛfa kɔ na wɔn asa abɛtɔn ama yɛ. Wɔn bɛfa kɔ na wɔn abɛtɔn ama yɛ dabɛ na ɛso bɛyɛ ahu nso abɛfa akɔ Fa kɔ. Na ɛde sika abrɛ yɛ nti mo hyɛ no ma ahokyerɛ aba yɛ so sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsrɛsrɛ yɛamɛka hiani bi ate asɛm ase ntɛm. Oh. Wonni bi di a wonni bi yɛmfa o pàkyɛ yɛnkɔ o yɛni banku o pàkyɛ yɛni ɛso nipa fɛ sɛ banku yi wɔn pɛ nanso wɔn ani a Wonni bi ɛkɔm nti, bɛku no. Adɛn na wo nua bibini wɔn no wɔnyɛ yie na wɔntumi nyɛ biribi ɛma ɔman no ebi kɔ abusua no bi ɔba bi bɛnyɛ bi ayɛ. Yɛyɛ adeɛ a meyɛ nwene dɛ yɛnwene the next 40, 30 years, 60 years time wodwene nnɛ ne bosom yɛ adeɛ a aha adwene. Ɔn saa nti deɛ ɔdwene akyiri biara no wɔyɛ adwuma ɔyɛ adwuma a ɛbɛkɔ akyiri na aboa no. Ɔn sɛ nti no sukuu a mbɛyɛ nyina nyɛ biribiara ntiri o ɔwɔ sɛ megya me din Ghanafoɔ abɔ me din yɛ support me mabɛyɛ superstar adeɛ na mesɛ mede gya ɔman no deɛ na ɔman no nso de bɛkae me. Mesi fie a abusuafoɔ dea meyɛ ne abusua mma nko ara na dea ɛbɛ benefit. Metɔ kaa me nkɔ na metumi ne wɔn ma mema na ɛbɛtena mu na mmom sɛ mebia adwuma deɛ a ɛnyɛ me nkwa mema na wɔ adwuma mu hɔ no aframframanfo ma Ɛbɛhɔ. ɔmanmunufo ɛnyɛ adwuma no bi yɛ. Nti akwa no kɔdu fie a ɔbɔ mpaeɛ a bɛmu yɛde ɛma me. Ɔbɔ sɛ ɔyɛ adwuma bɛyɛ a ɔkɔ sukuu sɛ kyɛde sukuu lewi sukuu mu no ma yɛbɛkae me. Saa na mene wiase so a yɛbɛkae me. Sɛ Lewin school ni. Yes. Me koraa mekɔɔ hɔ na ma wie a mabɛyɛ nipa titiri yi o. Na nipa titiri bi obi sɛ MP bi minister bi comedian bi di nkɔmɔ o mekɔ sukuu ato ne din Great Man International School a ho ho adwene bɛ wɔ tirim. Kwadwo Nkansa. Ɛyɛ mmea. That's right. Ɔho nti ɛte sɛ deɛ yɛ a meka sɛ kyerɛ me actor yi wɔ so wɔ Ghana ha ana the whole world a wɔayɛ movie a movie title no yɛde ayɛ nnwom amana hete ewiase. Kyerɛ me wo deɛ yɛmmra yɛ local yi yɛmmra yɛ Nigeria ne Ghana ha yɛ yi sɛ actor bɛn na ɔso wɔyɛ saa many time ɔwɔ so no ayɛ movie a movie title no yɛde ayɛ nnwoma nnwoma bɛyɛ abɛ hit oh the whole Ghana. Ɔka Zonto Ghost mu ne wei. Ɔmene ka sɛ sɛ sini dɔɔso. Yes, yeah, ɛdɔɔso, yes. Woka wonya bi da wobɛnya na yɛ Lewin movies Lewin movies nko nko ara, a yes, it's true. From Betamfo na yɛ part 1 to 3. Metamfo, metamfo, gyaa me na menkɔ, ɔrepira me. Bisa de ɔka o. Na aba bɛsi asa foforɔ. Bisa de ɔka o. Bisa, ah. Nyankopɔn nam me nhyira so hmm. ɛna ɛfa so bɛyi bi sɛ ɛpi abɔntene. Cause abɛrɛ na metwa Azonto Ghost. Wo sɛ sɛ movie? Yes. 1 to 3. Mm. Azonto Ghost Reloaded. Ɛbɛyɛ Big Boy Wizzy. Ɛno sɛ ɛyɛ movie title. Mm. Ɛnna meyɛ big boy, big boy, big boy Wizzy, fine boy, a lot. Ɛni bebree movie ni bebree ayɛ ahete. Ti saa nwene yɛbɔ na wɔn wɔn na bɔ akyiri. Me ho adwene bɔ akyiri. Wɔn ti sɛ yɛbɔ na dɔn ni. Wɔn hwɛ sɛ lewɛn de ɛwɔ hɔ nom a. Abɛm twa so dogo so no ne ebi so wei. Abo na twe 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 abo na twe. Ah. That's why wɔ Azonto season no. Yes. Nti movie ɛnna mi de saa movie ni nyinaa wie yɛ. Na abɛn na producer ne ne ɛɛ artist ne kasa ɔdi sɛ ne sikasɛm bi na ano ɔden. Ɛna ɔtwe san ɛna ɔkɔpɛ ebisa na ebisa bɛto saa nnwom no ɔto wieɛ no ɛna ɛbɛfa yɛ saa ebisa so obi na ɔfɛla de ɔfɛla kamera tɛm bi ɔto nwom wie a ɔmo nipa afɔ na ɛbɛyɛ video no ne yɛ bɔ sound wɔ tv so ti ɛfɛ wie mm na ɔto aso ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ metamfo ɔbɛyɛ asafoforɔ ɔbɛyɛ big boy wizzy ɔbɛyɛ ɛɛ ɛnum bebrebe azonto fiesta azonto amagedon ɛɛ madamfo yes yes a lot yes, yes. ti bisa nnwom a beginning nyina bɛ nyinaa most of 80% mm, na movie soundtrack ah, okay. ti ne first song a ɛyɛ owurɛ song ɛyɛ over mm. over over ɛna ɛyɛ ne first song a ɛyɛ ɔno ankasa ne deɛ ɔsɛ mi kɔ nkotwa video ne bi ɛbaa no wow ansa kɛse wa de ne bɛyɛ Ɛdze gu so no ɛɛ ɛyi no ɛɛ remix no yifiri mu ayɛ yifiri mu bɛyɛ ansa na ɔbɛyɛ ase abɔ ɔdɔ carpenter hwan hwan mo ba saa aba mansa nyinaa. Nti Nyankopɔn de nam so ma nipa pii bi me time so na gulu bɛyɛ yɛ ne gulu bɛyɛ bɛnya gulu lewin the same true movie naa na yɛtena mu yɛbɛyɛ Azonto sisters yɛbɛyɛ teacher break. Eti no nyame me nhyira na nyame de maa me no mm. ɛnam so ma nipa pii bɛpiapia firi mu ɔn saa ɛnam so ma ebi bɛnya managers mm. ɔn saa ebi yɛ former managers ɔn sɛ yɛ Zach GH wɔ hɔ yɛwɔ ɛɛ ah. Swan City mu wɔ hɔ ne nyinaa yɛ madum mu ɛyɛ madum mu na wɔn ahu so bɛ. Ɛdɛ na deɛ wabɔ din. Ɔsɛ sɛ wo ka sɛ wɔn mu. Wɔn sɛ mmɛmma. Ah okay. Mo dɛ mi amema nti na nyɛ hwee. Bɔnne bi anim. Mi mi dɔga no. Mi du obi a mi mi yɛ pɛ yɛ ha mi a ɔsɛ mi ka kyerɛ o. na afi mu mehyɛ mu a nhyira nnim. Na sɛ womfa asɛm nhyɛ dabi ɛnna mo sɛ menyɛ no me mempɛ saa na nipa ɛmmoa me ɛba saa nipa a ɔde asɛm hyɛ wo mu no ɔmo firi sɛ wo na ayɛ o ɛba sɛ yɛ wo wo na ɛha wo na wobie w'ano ka a ɔmo sɛ wonyɛ kɔso ne nipa nam wotan wɔ tirim mm. wayɛ dɛ ɛwɔ ya wonka ana wo ne nam wodidi woyɛ bidini mm. ti ka wo nyansa pakyewa magye to na mo san move on na mo kɔ m'anim ɛne so me me mpɛtɛnde Ana yɛhyia baabi a yɛdi nkɔmmɔ a, pɛ sɛ yɛdi yɛn ankasa ankasa ho nkɔmmɔ. Me ne nkɔdi style bi ho nkɔmmɔ. Na me ba na ebi a wɔsan fi m'akyi na mapam ho. Wokɔ abɛka no nyinaa. Nti wɔn di m'akyi a na wɔn nyinaa san m'akyi. Sɛ wɔn di nkɔmmɔ fa me colleagues ho ɛka bɔ ne fam a, kɔ saa me nkɔmmɔ ne me kunu ntɔkwa mu di m'atɛm. Kɔmmɔ nka ne nyinaa. Yes, it's true. Yes, medwene mo, me me mfo bi asɛm. Na adɛn nti na ɛyɛ a wɔn bɛn wa? Menim deɛ na sɛ wɔn kɔ, I don't know sɛ sɛ wo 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 ka w'adwene ne nti a. Asɛ fam bi, sɛ fam bi ebi kɔ. Wɔn ne baabi na aba yɛ. Oh, bi kɔ. Ɛɛ nyɛ bɔ na emu. Wɔ kɔ ano wɔkɔ na sundue mu. Yes. Wogya din pa wɔ hɔ a. Yes. Sɛnɛ bɛyɛ in case sɛ ɔresia bɔ w'akyi a. Mo. Ne ba nyɛ den. Abrabɔ yɛ bɔkɔ yɛ anim tini. Wofiri baabi akɔ baabi a. Hwɛ sɛ baabi afiri akɔ no ɛhɔ asiesie kamakama. Baabi bini biara bɔne nti wɔtwa bridge a na wɔbu bridge no. Ɔkɔ no n'anim si a na wapem. Wasɛn n'akyi. Na ɔdi nipa so akyi. Deɛ ɔpɛ a wanya nti ɔkɔ ɛhɔ asɛ ɛsɛ nipa ndin. Ɔkɔ no amoa no a nti m'akyi. Bɛka sisi wakyi yie a na yi wakyi yie. Ɔkɔ yɛ nyina mu a o kɔyɛ te sɛ yi na apem a ɛsa gye ba ɛsa de o start ne nyame asa bɛde ɛbɛhyɛ bi kɔ afɔ dama o. Most of 90% ɛkɔ a na ɔma sɛ ɔmo akyi. Waka asɛm o. Kɔ bridge na wofa so akɔ no. Yes. Wokɔ no, wofa so yɛ no wabu no. Na akɔ yɛ wonim deɛ ɛwɔ anim. Mhm. Biribi bi ato pɛ sɛ ɔsan w'akyi ba. Bɛda sɛ ɔkyɛ ba. Na wapem. Nti wopem saa na nyɛ bɛ yie. Waa na wayɛ ɔho. Bra kwadwo, maame yɛ move mbra movie ya na ɛde yɛ nam a ɛnɛ yɛka ho nsɛm sisi yɛ. Na adɛn na wode movie biara ba na yɛ hit pɛ. Wobɛma warning sɛ wei deɛ ɛma asɛm bi ansi nso still asɛm bɛsi. Hmm? Mawerɛhosɛm ni. Ampa o, sini biara ba a, nanso ɛnyɛ na mbɔ wiase. Deɛ ɔbɔ wiase na ɔte deɛ ɔyɛ ase. Ebi sɛ onyame ɔbɔ ne wiase no, ɔna te deɛ ɔyɛ ase. Ebi abere biara ɔyɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ no, mm. na bɛhyia dɛm so mede ba. Mm. Ɛno kyerɛ sɛ yɛ mmea, ɛyɛ ɔbɔ a deɛ ɔbɔ so bɔ asase no, wɔn ɔtoto ne tutu yɛ biribiara wie. Ɔsa ne ɛwɔ mu sɛ ɛna yɛbɛhyia. Mm. Ɛnɛ nkɔmmɔ nkɔkyerɛ nkɔmmɔ. Nti aberɛ a movie matwa movie bia ho sɛm ba aberɛ a metwa kɛte gɔ Ghana a deɛ ɛsi yɛ ne nkɔsɛm a mbaa ho no mm. ɛha mɛm sɛ daabi gye sɛ mɛha sɛ ayɛ ne ntɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nyɛ bi foforɔ nsi ka menya aka koraa po mm-hmm. na bɛte wɔne bɛte wɔne sɛ wawu nim na asatɔ ne yi ne ti ah. Satan de bɛko ntɔkwa fa FBI foɔ no issue no ho na mbɛte satan mesrɛ wei deɛ mesrɛ ma movie no ntrɛnde wie a maba bɛboa wo oh. ka menyae oh. na wei no mpo na ɛhyɛ abufuo na aba saa na deɛ bɛnya so awerɛhoɔ oh. ka deɛ bɛyɛ kwan yɛ ntɔkwasɛm nka ha adwene mu deɛ aba nyina bɛyɛ wuo yɛ papa Daddy Lumba ɛda fam mm-hmm. aba mpanimfoɔ nwɔtwe mm-hmm. ɛnɛ mm-hmm. yɛsie nsia Daddy Kedi da fam. Ne twa toɔ Asantehema da fam. Nkora 16 hyɛ fam. Nti ɔman Ghana adeɛ ato yɛn ani. Wei na ɔsɛ nkɔmaa no bɔ dawuro na the whole Ghana yɛ kɛdɛ night. The whole Ghana. Esu nkɔmpanimfoɔ na ɛbɔ yɛn ho ban. Defense minister bɔ yɛn ho ban a yɛhyɛ ne nsa no. Wɔn na wɔwu kuro no. Deɛ ɔno bɔ yɛn ho ban no kɔ. Yes. Ɛyɛ sɛ yɛn ho da hɔ. Yɛn ho da hɔ. Ahu sa ɛne sɛ sɔka na esu Ghana esu ntu ne yɛsoso nsa mpa hmm. adeɛ ahwere Ghana. Tama movie no kora mewie sunya pɛ ɛkyina ma break down. Akra yɛ. Menya nkɔ. Wobɛkɔ bɛyɛ nyɛ sese. Mɛkɔ nyɛ sese san sɛ sunya na wahyehyɛ date na awie. Mm. Tu gya yɛ yie kɔ ma bɔka. Yes. Na mmom akra deɛ menya fixe. Nti mɛtwɛn ma sister no mu ayɛ dɛ adwo. Na abusua no nyinaa obiara akoma aba fam, nsuo no aba fam. Ɛne gya hyehyɛ mu akoma kakra afikyiri de tena aba. Na afei ebi kura mu nyɛ tuma yɛ asa abɛhwɛ bi na aboa. Kɔsi wei mu vɛ sɔle ɛsɛ obiara nya bi hwɛ. Ti no saa na mɛyɛ no. Waka akra deɛ ma me bisa wo kakra. Ɛm sɛ time a woyɛɛ sɛ wobɛ premier Kumasi deɛ no that day no ara na na Lumba yi nso hyɛ a na amanfoɔ ɛreka ho nsɛm bebree. Wote yɛ ahaw. Mirika fisi me date no. Yɛ sɛ wo wahyehyɛ w'adeɛ dada. Yeah, sika na Na yanom foɔ nso se yeah. ɔmo nso ɔmo ayɛ ɔmo deɛ awie. Mm. O me de me na na ɛha me sɛ ɛɛ me take it mu. De na ɛha me ne sɛ. Wo nya kwan nkɔ bi. Me nkɔ bi. Wo tie video na me se ah. Pɛrɛ fo yare mo tiri mu ɔden. Mo pɛ sɛ mo yi me firi mu. Cause ɔdɔ me. Ɔsɛ me timi kɔ bi. Stars kɔ deɛ ɔsɛ yɛ si kɔ bi. Sɛ mo yɛ de hyɛ the same date deɛ mo yi me firi mu. Na amanfoɔ ante wase hɔ. Ah sɛ neɛ ntina sɛ nyansani kasa kwasi ante aseɛ. Nyansani kasa. Kwasi ante aseɛ da. Bra Kwadwo, combining music, movie, ɛne school no, womfa stress mu? Wɔyɛ mmienu a, kwan bɛn afa so ma wɔn nyinaa ani gye? Hyɛ date ama wɔn. Wɔfo dɔɔso nso ayɛ ne nyinaa. Wobɛyɛ ne nyinaa. Nti saa na ɛte nti no, adwuma dodoɔ deɛ ɛha bɛrima, ɛma abotom yɛ du. Nti no, ɛnwonam dodoɔ so nsɛ nkwae. Ɛma wo focus nkɔ baako nkyɛn baako. Ɔsɛ. Asɛ focus no ebia na wɔnyɛ ne nyinaa pɛpɛpɛ, bi bɛkɔ ha mo asɛn de ada wɔn. Sɛ biribiara mu no yɛ den ara biribi di kae. Okay. Awoɔ mu ɛyɛ panyin wɔ hɔ. Mm. Ntafo mpo panyin wɔ hɔ. Yes. Nti na adwuma bi a woyɛ bi a ɛde a panyin wɔ mu. Mm. Menim sɛ bi a wei na mafa. Second wei na ba second. Nti ɛde a first no wɔ din sene second no. Yes. Nti mɛgya first na ato hɔ na mapagya ti second na ma second so abɛgye din. Sɛ mesɛ bi another one ka ho a na magya second first na ato hɔ na mabɛpu ti third no ama no so abɛgye din. Okay. Nti na sɛ Ansa na wonkɔ second na first na gye din a wohu sɛ baabi aduru no deɛ megyaa mu a ɛbɛtumi anya Sɛ baabi abere a agyina. movie no me picking yɛ style wɔ mu no Yeah. sɛ na magyina dada ɛna mɛyɛ nnwom ka ho Yes. ɛna nnwom aba soro Yes. bɛsɛ na wɔ movie naa mu ahun saa sukuu no kura deɛ ɛhyɛ mpanimfoɔ bi nsa a menkɔ de sita mɛkɔ na bia mekɔsra nkwadaa no ahun saa ɛn nti no adwuma no deɛ ɛyɛ ɛɛ sɛnea ɛbɛyɛ nipa do bɛnya nsɛm ɛɛ nhyira no bi That's right. yà mɛka sikani biara kyɛ wɔn si nipa a ɔde anigye asom wode gye som a ɛyɛ nhyira ma wo the most 90% sɛ sika bebrebe wei nyinaa ketewa wei na ade maa me mese wopa me nam yi ma memfa blɔgɛsi bi baako nim akyi kɛkɛ na nkogya me ne mmɛsra wo ɛkyɛ me 100 million na mema no mema no fa 5 cedis me amadi w'akyi a ɛna bɛka hey lewe wɔyɛ fo paa o yakoma ebo paa ma na akyi sika ti wakyi sika woyɛ hɔ wo wo ni mo fa wakyi sika waka ne pɔtɔ kye wo ɔ sɛ asɛ tiri mu ɔden asɛ wo di yɛ lɛ na ɔde de win nti saa o sɛ wo di yɛ lɛ na ɔbi ɔde win nti ɔpɛ sɛ ɔkyɛm pɛpɛɛpɛ ma no ɛyɛ ase wo saa na ɔma ne teɛ mentality no a ɛwɔ tirim no ɛha adwe bɛda nkrankra ɛso bɛte ɛso bɛte sɛ na wasi abɔ adwuma wɔ industry no nnwom toɔ wɔ hɔ ɔyɛ good movie wɔ hɔ woyɛ good aba otimi da sɛ wobɛgyae ebia bi mu aka adeɛ bi mmerɛ bi ma ɛba wɔ timi sɛ nka wogyae ne mmienu nyinaa oh me deɛ obi ntimi mma ba ma menya deɛ meyɛ gye sɛ ebia me na menyɛ woka mpo na mɛyɛ ne mmɔ okay nti sɛ meredidi atɛm na wode abufuo di m'atɛm sɛ menyae menyae mm. wode bɛkɔ kasa kyerɛ me megyae mm. na wote atɛm deɛ a Mɛyɛ ne mɔ ɔgye me ankasa me relax no magyae. Ɛsɛ wakoma tɔ yɛ. Ɔsa ɛhɛn. Na mu yɛntie nipa no ɛnya deɛ ɔpɛ ntoɔ. Ɛsa sɛbi wahaw. Wohwɛ ɔmaame obi se ɛde bata magya maame hwɛ. Wodi aborɔ nti me dabi me megyae dada. Megyae na yɛ aberɛ a me papa ewiase nyinaa diifo kɛseɛ baako pɛ ɛnyame de n'abrɛ Ghana a Yesu ni hɔnom a ɔna ɛwɔ hɔ na ewiase ewiase Yesu Kristo no mm. ɔne Stephen Adom Kyedua ɛɛ deɛ ewiase yɛ no deɛ de yɛhu ne da mm. ne mu deɛ ɔwɔ asase so a yɛhu ne deɛ for now ɔne Adom Kyedua hwɛ nneɛma Nyankopɔn nam so de yɛ mm. Yesu ba yɛ ɔbɛyɛ adɔyɛ bebrebe ɔboa nipa wɔn ɛsen wɔ ntade bebrebe a ima wo nua wo ni bi bɛkyɛw adeɛ a bi sɛ ɔde mɛ ne bi ebi sɛ asafo no wɔ mu no ahokyere wɔ mu ɔtam sika billions ɛkyɛ ma nsɔre ma deɛ less ee ee 180 billion ɔkyɛ 400 billion this year ɔkyɛ 500 billion asɔre bɛyi sɔfo bɛyi ebi nsi wiase da ɔno so nam abɛyibɔ efi sister ne mu this time wɔn nam abusua bi ase deɛ ɛba mu wɔn nam akɔ tumi sika ma na maame didie ɛso bi baeɛ na asɔfo no sɛ o maame yɛ bɛyifoɔ ɔpɛ yɛ bɛyifoɔ nkɔ ofie nkɔ okurum na pii na ntumi nkɔ ɔba yɛ ne nyinaa efiri hɔnom ɔno nso na aba ama wokasa no ankasa yɛ ɛbɛkye wo san sɛ mmerɛ aw sɛ wo ne menya adwene ɛmi ɔno nim atem kɔ wɔ nsɔre ma me sɛ ɔmo nsɔre ma tu wo nsɔre ma no fo gya me nsɔre ma ma me ana wagya wo nsɔre ma wɔbɛka me me nso masɔre se nti wodi atam a yɛbɛkye wo ne mu wanya atam deɛ a kyerɛ w'adwene papa kɔsi pikyi deɛ mente aseɛ yɛankyerɛ mu afa no saa yɛkyerɛ mu afa no saa na mu sɛ wobɛdi atɛm ɛne deɛ ɔmammerɛ yɛ adwuma mm. aba yɛbɛkyɛ wo ɛneɛ nokorɛ yɛbɛkyɛ wo akɔm sɛ mbɔgyae mm. yɛgu so a yɛkye ɔn sɛ ntiri nyame difoɔ deɛ yɛambɛka the whole Ghana mm. the whole world ɔkasa wiase nyina tie no nti wiase nyina president ɛne Stephen Kyedua yes wowɔ ne naase a kasɛ mekɔ asɔre wɔ yi mewɔ ho anaase sɛ mekɔ asɔre meyɛ meyɛ church member. Sɛ woyɛ church member eh. nti deɛ ɔka no. Obi a ɔse wobɛn ni dabi meyɛ asɔre ba. Woyɛ asɔre ba wokɔ asɔre wɔ hɔ yi na woyɛ asɔre ba yi mhm. ɔmo amfo nfa prophecies mfiri abɔnten ma wonti bi like obi nhyɛ ɔho nkɔm bi ne ade ade wote bi ɛyɛ a wofa ne sɛn. Hɔn mo na ɛhyɛ. Yɛ anomfo ɔmo aka. Ɔmo hyɛ ɔmo sɛ memfi. Opa ka dɛ memfi. Nti ɔmo hyɛ wo nkɔm koraa deɛ. Ɛnyɛ na abɔ owiase. Na wo a wohyɛ nkɔm nim da wowuo. Dabi. Dabi. How sɛ woka wei mpo ato nipa so. Cause nipa bi a pɛ sɛ bi nto obi no. Tɛn bɛ ɔka wohwɛ sɛ ɛbɛba mu. Yeah. Sɛ me woyɛ adan me ya na maka sɛ wobɛwu a wonu ante mesa da bɔ mpɛ sɛ wobɛwu. Sɛ fi ɔhyɛ nkɔm sɛ wobɛwu biara na woanya tam na nkɔhyia bia no ɔbɔbɔ mpɛ sɛ ɛmmerɛ mu. Nti me na mɛka, memfa m'adwene nkɔ hɔ. Wonyɛ nyame. Deɛ ɔbɔɔ wiase no, wo mmara nso a wonnya wo da. Mm. Deɛ wawu biara ne deɛ ne mmara so. Nti ogya kwae. Deɛ accident wobɛwu no, mm. nyame ne mma akwan ma accident si yɛ kɔ wo mmara so. Ɛkɔ ɔfa so afɔ akɔnɔ no. Sɛ mmara nso a ɔmma kwan kaa ne bɛmunimuni, mm. nkɔ bɛpie afiri mu. Deɛ ne mmara so ɛbɛkɔ nsɔre. Pere mpɛ tumi hwɛ wɔ ne nipa akɔ atumi asɔvive. Ade nti wo nyina wuiɛ. Saa nipa no ne mmara nso. Nti wuo de obi akwan so. Ewuo yɛ dɔkɔtorɔ. Ewuo yɛ dɔkɔtorɔ. Mm. Wo nyinaa bɛwu. Nyame anku nkɔ wɔn nyinaa bɛwu. Ti expect sɛ wobɛwu. Ti Bible se owufoɔ deɛ wawu. Mm. Ɔteasefoɔ deɛ wɔn sɛ wobɛwu. Ti yɛ ɛte ase yɛhu sɛ yɛbɛwu. Ti mo bi nfa wuro hwehwɛ wo. Bɛyi mahu sɛ otwe fi wobɛku ne ɛhwɛ ase na ɔho popo na sika bɛnya no wode kɔyɛ akwankyerɛ towe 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 na afei woda wo nna. Mm. Asɛ asɛ ɔmo obi a mm. obi kwae sɛ ɔnka dɛ nso nkyerɛ wo ɔno aba bɛkɔ fi ɛɛ ɛnam so dɛ paa na ɛɛ wawu wowɔ gye atum mm. wogye tum a next time ɔbɛsa aba biem mm. me so na ɛnɛ afei ɔbɛda no nkɔmhyɛni ɔba bi a nso bɛka asɛm ɔka ɛnyɛ wa Wo deɛ sɛ hwɛ ho so yie. Yɛ deɛ sɛ fata. Di Onyankopɔn ni di. Believe yourself. Move on. Wobɛwu a sɛ obi ntumi nsi kwae. Wo mmerɛ so a aso. Sika ntumi nyɛ wo. Kɔnfo ntumi nyɛ wo. Malam ntumi nyɛ wo. Wobɛkɔ. Ti wuo nso no egum ahodoɔ. Mhm. Ebi deɛ nkwanhyia. Mhm. Ebi deɛ gyahyehyeɛ. Ebi deɛ sɛ dan bu aku no. Ewu sɛ ɔbɔ dan so ɔhwɛ foforɔ no wawu. Mhm. Obiara ne deɛ ebe obi sika ebetu bi tuo. Ɛyɛ nkrabea. Saa na ɛte o. Yɛbɛyi wei de agyina so aka nneɛma pii. Wotɔ ayɛ hyehye wo. Ɛsɛ obi so wobɛwu wote kam na wɔka aka wo tirim. Mm. Obi ka kyerɛ me sɛ ma mentu ka. Menante. Na Rakwadwo yɛka ne sei no, ebi a um, yɛanomfo yɛ ɔmo sɔre a na uh, bi mo ba na ɔmo hyɛ nkɔmtoro yi. Um, yɛatete biara. Ma memfa mfiri ha. Deɛ asi wɔ ɔman Ghana ha yi a yɛn nyinaa yɛbɔbɔ ho yi, deɛ asɔfoɔ yi kan wagye bi adi? Deɛ aka mfa no sɛ deɛ wɔn kan deɛ yɛ amɛka sɛ nipa no kɔnyɛ sɔfo mpo a, ɔwɔ de ɔdan no. Ɔda sɛ ɔwɔ de ɔdan no. Nti ebia ne tumi na ɔdan no no ɛna ɔpɛ sɛ ɔde sɔre tia wo. Na sɛ bi kora ɛmma mu bɔ ɔno abɛfɔ so ama no awɛke. Mɛ sɛ because waka sɛ plane bɛhwe hɔ ne deɛ ɔsɛ ɔfɔ so ma no hwe hɔ. Ɛyɛ adeɛ a wopɛ sɛ obi wu a, wobɔ ho mpaeɛ o. Sɛ mese biribi nto a, mɛgyina sɛ ɛnto. Sɔfo bi ahyɛ nkɔm na woantumi ankɔ no sɛ wakɔhyia no a, ɔbɛhwɛ sɛ mmerɛ mu. Ate se saa na ɛteɛ. Nti me deɛ ata me memfa adwene nkɔ medi me lane mu. Wode anyɛ biara nkɔmhyɛ no hyɛ fa wo nsɔre ma no, wɔn dɔɔso. Hyɛ fam wɔn dɔɔso. Nti ɛne pɔm tuntum wɔn busuani bi ntumi wɔn nyɛ yiedie. Nti dɛ bia yiedie mma Ghana so. Nti dɛ dabɛ na ɛbɛka sɛ Ghana deɛ yɛbɛnya gold bi. Dabɛ na Ghana deɛ investors bi ba Ghana. Yɛ deɛ no sɛ owuo nko na yɛtwɛn. Wɔn nwu yɛ nkramofoɔ wɔn o. Wɔn nkramofoɔ nkɔmhyɛni bi abɛka sɛ biribi wɔ mu. Why? Ɛɛ fa sɛ yɛ akanfoɔ no. Yɛ deɛ biribi wɔ mu. Na nte yɛ sini nku mpo a sɛ obi na ɛku no. Obi na ɛku no. Yɛn kɔ hwim. Akora 3 years wudi amu nka hwee ne mmom saa 4 years kɔ no 90 50 obi na ɛku no. Kramoni nso deɛ no wu sɛ kim yɛ ma na sa. Ɔsɛ ɔde ama Nyame. Yes, wɔyɛ dii bɛyɛ die yɛbɛka sasa akɔfa kɔ afa akɔfa ɛɛ ɛɛ manso abata abusua mu. Ɛna ɛfa baabi no kɔnfo bɛka sɛ wonua wei ne ho bi na akɔfa abusua no tete mu ba nti ne papa pɛ sɔfo Adom Kyei Dua sɔle na kɔ wode nkɔɔ wopɛ sɛ tie ne Second Chance Radio no anaa hwɛ ne TV so kɛkɛ ne ti adwene bɛyɛ adwuma. That's right. Mate. Woda bɛda. Yɛ Nyame adom akyena yɛtu kurom. Yɛhyɛ aseɛ time bɛyi na botae bɛn nti na yɛde tu kurom? Because obi sɛ ne yɛbɛhwɛ movie na yɛadɛn ne yɛfa kurom no? Ɛyɛ movie festival. Yɛde kaaka Ghanafoɔ nyinaa sɛ movie no na modɔ yɛ mmerɛ no atwa mu no ɛɛba fam no pii na relax pii na gya akyi die. Yɛde wei ɛsɛ ba sɛ mo nyinaa mo nsa nsɔle. Ghanafoɔ mo nsɔle o, Sunyanifoɔ mo nsɔle o, ɛsɛ lewe ntwa sini biam anaa kuma na egu anaa daabi mo nsɔle na yɛ mu nti. Na lewe bere sei. Ɛna yɛ bere sei na yɛ mu sei. Sunyanifoɔ bere ku mo nsɔle na mu nti na yɛaba. Ti float yɛ yɛ akaka mu nyinaa sɛ movie na enwui enwui ɛte ase. Na mo nyinaa mo nya ɔdɔ nsa hwɛ ma yɛ foforɔ sɛ ɛba a mo nkɔhwɛ ma yɛ ne ntumi ntwa mo mmra. Yɛtwa sɛ ebitwa papa. Yɛntwa deɛ atwa mu no bi, yɛtwa new ones a wohwɛ a wobɛsua deɛ afim no adeɛ ɛbɛboa ɔnyɛ deɛ wobɛhwɛ a ɛbɛsa de state wo. Yɛsi ne pii bɛha nnipa 2 days no yɛn na ma bɛyi hɔ bɛyi bɔ kwasa ba mo sini bia na obi wom obi na kuwe obi na kuwe ɛna kan na sɔfo no use strategy no ɛde bɛgye nkurɔfoɔ sika bu nkurɔfoɔ ti yɛte sɛm yɛte sɛm ti float no Saturday anɔpa kyena pɔle runabout. ST run ST runabout. Yes, hɔ ne nyina yɛhyia anɔpa bɛyɛ 7 7 8 ne yɛ move ne anante aposoloku atwi so a bɛwie wɔ Isbet hɔ nom a 3:34 na red carpet astart. Ti sunyafo berekumfoɔ biefo biara ntade ɛgɔ ɛntwɛn wɔ bi mu.